have all subscribed to MEMHREP TV. Yeah! MEMHREP TV. Offer you and answer you, Menemo at Nasi. Now, MEMHREP, dear, said your dam, Munye, now Moti and Cano. Ye a kua, yen share a biasy. Now, so ya fat to your muscle, see a bab what yen no more, Sabi, Bibinti, one more, Eddie Dem, or my dream one answer, woman, I do how. And I, if you also, yen kind, Ama, I do how a mansa. No man is what, obey ya, bet me, I do how no dear wow. Nina ye hwɛ ɛboa sɛbia wo nkɔsa ɛsan mu na nya me nko ana dwumadie medi ho meyɛ me na medi ho kyia me danso mo abaduafo a wo mo ɛka me ho enti ko ma abaduafo no akɔ aba ɛde aba dwumadie so me aba me ma wakɔ aba ɛde ba MEMHREP TV yeah well dwumadie ɛde wo MEMHREP TV so your family Mary of Osu Okansi your community mental health Emma MEMHREP yo maybe I remember most of them are quaba. Yeah. I would do any Jumedia when they were MEMHREP. Your friend, Reverend Paul, who are donko. Me a software, me that as of Fukua, your MEMHREP. Your kind MEMHREP, a boa MEMHREP, or by boom, and your future, and ma, and me other share, a show moon crime, send your bear, or motibiano, everybody pay. Because the Yadishia, no, Mementiasi, every Yadishia. MEMHREP, Yamia this year, a dear, Yankopon Casade to a founder, a commercial. Set on fan fret a year one sebi, or 1 year dream how, and tea a baby stay our MEMHREP. And Yena, your fret, one sebi, or my dream cow cacra from Yamia this year, because Munina, Yamia could. That's a Metiwasia, not just a sebi, one more dream how. Sabi any consume you free, one day nipa, Essa Yania, Person watching. Yo, a tear for years of four, a softener would say in canon. Now, Yenia Baba go at the Temha, the back at Naso. Now, you never get here and then other pre-memory. Anti or of flower shammy, you claim your bay chain. Now, get here neck or other group memory TV, no, Yenano, yet ye, Eddie, a free nano. Maybe about my Aquaba and about MEMHREP TV. Udin, Jeffrey Magnus Asante. Your friend Agnes Asante. You, but per se, baby, I will feed by an overcan, and I send you, you found to answer. You found to answer. Now, and then I will play MEMHREP TV so. But your dead mother said, one with you. Who are with you? How much answer? But your new crew, a gentleman. Who could never jump Colani? Who could know and bear in fear saying, and as I was saying, in fear me and saying, and he sent a comrade of a champagne. But you go super, and they are sure be a bear was so many. That's a bit was here. If be a bear was swimming, they don't use Supano Apple. Then he said, a cobase, when you Supani be Ancoya, read the champagne. But yes, I'm stressed before. Yes, I was stressed. And now they are Colano, Eddie. And I'm ground costume. I was good to your most way. Say, I says, and then you swing you for sad. Sir, this has stressed, and that is a winner in Supani Echo. And it's a one Supani be on Cordia, this has stressed. Then I was stressed when you be, and I said, Church was your foot you. And let it be, I am saying, maybe. Osla, Pia was 7 and there was a Mepel. That's no dancer. Watching. The glass was other. Watching. You. Powers of my member will change a crack. They say, Nabe, Yamwa. Yet Nabe, a Yamwa. Now, Amwana, or Hiano, and they are soft for Mona, Bibiania, a granny, a better. Cofinia may, the Biaji, correction me. This was a one, A trooper, and what say, and one year we say, Entina, a asafo, and one, say a beboa, your home. And here we are by a sema or can, a sema Arab, because you couldn't a word jam, a jam in cram you,
obi bɛka sɛ enti obia ne kunu wugya no ɛna wɔ sɛ ɔba ha no so ɔpɛ mboa na ɛnte saa obi wɔ hɔ no ma ebia okunu wo agya but ne wagya wo akyi kura ɛsom ba enua ba ebi a wɔkan die na yɛ sɛ n'akyi ebi ni hɔ emu ɔden me kan kura bia ne kunu busuafoɔ kura nso ayi wɔn to twɛn enti no a se fem so deɛ wɔkan die ma me bisa nansa me nua ba wo kunu busuafoɔ fi sɛ wo kun free mu no wa bɛn anaasɛ no mo tamate sɛn ɔmo agwa nkola no ko so doctor say ko stress so dem nkola na di the sofo kan na ma bi bisa wo sa asem ba che no kole o from se mu enu Agnes on bisa enti aba wo trimu pen sɛ ɔhawo nti anaasɛ ɔhawo wo na mu nti kan wo aduro ba cha be mi trimu pen dia me ya ko mi ase u ba en se gele na Mr. Masisa na me dia man kola na edi ni edi adama gare ni sa esi chire nka ho ma hwe nka ho o sana sa no dia ma mofra no se wo monye na wo muni ente ba sa sa na sa wo yo asa no mo tete se mi ni adro kra na nka me fa no me ka bi free bias Mary, una woyɛ apomuden munim bibi kakra fa apomuden ho na sɛ apomuden adwuma ɛfo yɛ nua ba ɛhawi ɔhaw pɛ betimi ɛde abɛ no sɛ nsi so betimi de abɛ no wɔ nipa biam afei ma me da ase na nsɛm de on sɛ me ba ha de bebi ha yɛ bedu fie pa na kitwa bi ani wa okokra na kakra wɔ nsɛm ba pɛ sɛ wogya ato na sɛ de yɛ nua ba yi ɛka no krɛ pa sɛ oba wawo na wonya aduane ni ana sɛ wokunu ni hɔ na wonya support bia obi bebusa sɛ oba wokunu ɛwɔgya na deɛ wɔyɛ de o memre hwehwɛ sabi o ma nkomo ade no but me nua no be ene me be ya adwen sɛ obi a o go through stress ana sɛ depression bia ɔyɛ wonya mental illness yɛ nua ba situation wo kom na de be brɛ no a Chasa de bia no na adwuma ye ne he bia so say why get na adwo da class of be kana no adru ne nyina ye mental illness enti ye hwe me nwa kana no adru ne nyina ya so be de chi se ekugya na yi ana se ekugya mo da bi nya sa na tro no class so kire ye enti asan o kan e ya ti e da ho pa se ukosa ma ni mu na se wo social media so be mo bu mo makuom ne nyina ya sa na me ni bia obi timi bone ba obi tinchen o se adede ne ha stress bia o kom ya obi a o fam ne e kom bia e den no wo hwe ne ma e bi kura se su bia kwa ne su na so wa ka ne mo yi da kra bia e dia se mo wa ka ne bi so like I said about time bone ba to na wo wa so na se no ma wa nyina ka mo enti aron na mo obi timi ko to ne ba twi no o say asada de ne to nipa no wa fast stress mo e depressed it adwene no na there it no it e komo de no akra na etete ono onye skani bi e no da koto de opa ma akra it bi so be ja akona to baby na e bi o de no ahwe pa so ate ase aha ti sa de mana ye ko so mesam ye nua no ma ye hwe social media no mama ye nti ye basa na ye mpese be boy nua no mu danse e be nuru o sofo na memra wo so ye ɔsɛ mo ya sɔfo yi ye nua ba ye hawi honhom de na mo ka fa ho honhom de sɛ ɛyɛ haw na aba na so haw de timi tu bia ɛna sɛ de o kan ne kunu awu agya ɔne nkora mienu but obi bɛka sɛ ukunu wugya wa na kyɛ sɛ bra memre sɛ wo pɛmwa but o situation ɛna kyɛ sɛ wo pɛmwa utie ye nua ban ya na kyerɛ sɛ situation ni modern ni kuna busua kra o ka ebi ni hɔ modern sɛ de narrating story sɛ o konsupa na ɛda wantima konsupa no gise ɛno no o sresre ade ansa na o de ahwɛ nkra wa hwɛ nkra kama anka bɛyɛ sɛ nka obenya somufuo bi na wasɔ ne wa humu de bibia tisi but untimi emfa we nhye humu se humu na yewe we emwa no hia
Say obi kura betumi ama get bia na kanu ba menya sound mind na enua ba America say sa na ema we nyina na etumi lead to mental illness. What to one ma wonya dey won ti ase because stress or no ofam or be frustrated. Che say what to one mo a obedwene more than there was what dwene. Enti emwa no hia say obi be so na sinimu na obepeja one nkrai na ono so anya ne sanity na bibia tima dey aye pepeye amam yo munyaba na asana wokuno ebewu no bebe na woye ati na woton asana bema no ebe free ba cho bidie na meton amanya no kokwanso koko febi ebe beton me yi ne bag bon so a na ma chichi na me de bi kwa achi fi so wuye eno ana me mukle ya hwe ya ne sanity ya de asa na bidie na woton na ebuwa wo ba che na buwa enti enne no munya greater bia ka besa hye di na se ka to be ma fro ba cha Mensah bidie na se na bidie ne se bag ba ko yese ba cha ba ko yese 80 ndi se munya greater be san a na ubetimi e de ahase na mitimi 50 bars for 50 bucks. The 50 bucks, the first thing you have 5,000 dollars to krana. Ubetimi ede ashasi. Yo, ati for mohwe memory. Ye nuaba Agnes, and our day na this ready to memory. Ye nimu. Ospend okunu ti ase no na bidie na kokwanso ekofa and what we hwe asetinu. You say baba ni free mu no. Get to the crowd say ni na asa. And was say memory so the damota ayama ye no wasan ono so aba ohia ye muwa isa ne se obatan a sabe enukunu awagya no kola mienu emofrei na ti o mame na so a ye hwe omu omadi die mu problem sa so musuku se mo yaro so kra no kra de ko enti ayeme ane wo ya sade se ye beboa ye nua bai MEMHREP TV so pese wo ye nua bai ya Momo number no na etwagu e wo screen ase no ana say 0240 83 8893 0240 83 8890 na mwa bia wo pese wo de boa ye nua ba no watimi e de aboa ye nua ba no yesre kuma nyina ye nkamum na ya mwa ye nua ba yi esa say okunu ti ase kora da asen na be ma enka no na ba akofo a wo hwe nyanka do obedie den ene bi no ka say to da gari ahwe nka ho na wo de man ko gari kura no no te say wo di bebre so a no so e de how ebre wani ya mwa mo frei na da chi enim yomba beye e de aboa wo mai da cha doctor fo da cha man penifo na ete ho a ye hu wo we mo frei to wo nyina wo su wo se kwamo de no politika me na so nyina no wo su utimi se kom ede no me nua ba wo hwe me nua be ma wo hwe me ye nyina ye nka mo na ye nwa ye nua ba yi na wo nya bibi ensun ansana ayelate ye da mo ase em se mamre pakafo de ye to mo ni mu a mo boye mo be boye ye da mo ase ya me ehira mo nyina We have all subscribed to MEMHREP TV. Yeah. And you are seen so to say a baby. We say, oh, you need to say, why? We are going down, we are going down. We are going down.